Ediana ba a okramai a oja tua na no ye wa kraboa. Yama wo akwaba. Wudi akono na wusa inti se obi ni mina obeka wo a waka mmobrodu twa katachi won kwaso wo sirade so. Obapa Kate Adobia Achiribiri Phantom from a odasani biara into mewe wona ampanche se obiane wo wutu tutio anadu da siom a wunsuro echi wo odaw kro yimu wo ye nia wo pe fani a wo pe dini a wo pe nso odasani biara into me se wo deche wo ye susum akra wo odaw kro yimu. Honorable Kwajo upon Kruma Nyankwambua Bodomafra Nyankwambua Bodomafra Missy Nyankwambua Bodomafra I want to atopre na nanu sufra Chanchanko Barima Katachi wo bemem won kwaso da sibre ofosu kwabi ayebi ahye da sibre apampamu esiebu no Wudi akono na wusa inti se obi ni mina obeka wa waka mmobrodu twa katachi won kwaso wosirade so titi aduana ba ho ofe won kwaso akwan insuro esuro kwan kohan prakro firitete fata from ojampanturudu kata resere buonewo susu kasi katachi a wudidima enyafuo ni na dibi akroka dodo dafua adumbuafuo dawase sayati wudi a ya bro ya ntwene hukum apem beba da pema dompem waswa wo men pimpimu enso enche no wapem efisa wodi ya wo ya baako nanso wo chen apem Odau asasi nyina wo na wote so obinya bi a obaya so oya hwese ote so nana wonana memprekasa enso mesre mekasa eye asembina abo mi pusa ama menam na miribisa kasa se akasa inti adasa mesre monye masuna muntie mekasa minya kameto mebo enye samabo enso insam shisha mebo what ya mamentu wadwen inko 19 kojo ho in some way meka nani pet yetiam kase ekweku ho waka ho ne akeka meka mensam no
me papa oti adwam ohwe echiri mayewura osagefo da sibre Dr. Simbedu Apia osie wo hene achimwenchi hene wo ena ochiman etuo nyina twere wo dem me papa oti adwam Jumano eya na akoye bebre nti ebidi na kodi baabi nso ordinary disem ja Odauman achemansa ene otwereso nyina ene fitimia me nkwala abrem mengi ni se yehu afahye kese sei da ne wani onyamo a wudi pagya yen no ye nyina yebedi wachi ema Odauman akonanim afahye na ye hyei wudi esi wani so se yempagya otwereso yempagya achemansa yempagya Odauman na emma help ufi ase a senia da se bra okan no upagya okeshira na obi aso atumi asoa wo etosu mienu de wo se ebe ba ochidom edika enne wo se ade ba ko esi wani so Penisi mo asonte se dia odi asi wani so no me MP a me wa ha DC o wa ase ansa na aban kese na nkasa no ye be boa wo ama waye na wo wi a emu mfidie na next mu a watumi ahwe wonu me hia yarehwe no ye boa ema onsaka mom ye mfa nsambɔ kese entai da asebre ya aban so etai na chi no
Asieno MP me office any DC kan eno ejanan bia ho asem yedi kan etu eho anamon e de ama Odauman projects ahodo so aka ye ma Odauman no ye behwe e de akọ ewie pa da se bre no kre kwani akwa e yade a esi wani so se ube pejam na ye kra behwe mo bia aba behwe abra mi ankasa mi bedi MP no me di kan ko fa sentrofo e ba behwe ma mutu mpanimfo wa hemfie ene me ko ho magana nyina hweye saa so na da se bre wotena ase no wabɔ ho dawuro ma obi ate na wei na me ne wetin eye me ahohoaho apa se osuma me ko aban mu metumi akopre sika we aba beto Otweresuman kwani akwa development account ni mu commission and to constituency din into electoral commission ono all to din no wanto na chemansa okoto no ofo ase ayirebi na da se bre odi atom anim se yemma electoral commission asonte se yeye no Otwereso ofo abobo yedia no na mpuntu a yehwehwe ama Odauman achemansa poe mantem de Ghana nyina no yetumi ama no de aba senne mene me mpanimfo ebae a me papa osie wo ti akonwam da sebre eti adwam
yɛntumi ɛmma ne saa kɛkɛ ɛnkɔ deɛ woyɛ yi ɛyɛ yɛ fɛ a yɛn nyinaa yɛpɛ sɛ yɛboa ɛno nti no yɛkura yɛn nsɛm mpanimfoɔ sɛ wansena nni bi koraa no ɔbisa ne nsɛm yɛkura yɛn nsɛm kakra bi a yɛde tae Odauman akyi na wɔtwe abɛsen kɔ yi dasebrɛ mema yɛde nantwie kɛse ɔho ɛbɛba no hwɛ na fɛsom wɔm ɛma yɛn ɛnɛ meba no mema ɛwɔ Odauman hɔ sɛ monkɔ muntie MP monkɔ so ɛmfa mpaebɔ kɛseɛ ɛntae akyi na mokɔ so ɛde mpaebɔ kɛseɛ ɛtae akyi a daeɛ pa ɛne ahoɔden a Nyankopɔn de bɛdom yɛn no yɛbɛyɛ de asinsei ɛde ama Odauman the voice of the Honorable Member of Parliament of France Ayebi. Yakaramunya mame. Eni amuti yani yo no nyamfo kwadwo opon kroma. Sabi mpladua aya kan kasa no kan to obi atiase. Woni mi sam panfo ni nyina kasa achenkwana na migina badwam na matie bi. Ho hwensema owura yi kan na hwefa ayo se nintini atoto wuro omanfo ba betwahia esa Odwira fashionti na emfie ekọ aduonunum 25 years kotokuma dani 7 billion our wudian kwa 7 billion no that's be me mani sawo famba ni chames manufuma afise ya ne yeka wa ha omonti jai na takra se ni wa ha de omni se matakwa se he ohome gaga na ekuo ma efutro nkwa ana takwa se he ma de nyina no itini kwani nyame anumnie dase
Oh my God. Only mining company need design. Mining company. No, galamsey. Mami, nyabotre. Oh, we are me before me yat me confused. Wait, is guy. 20,000 Ghana cedis. Fadia, who free so 20 no waka. Metiana sa the papa say koso dia. Me mo bi nyi hira ne mfiri nsem. Ye frame me the great Kofata. Enkran na me diga. Me yo chini, adwafo, ani bonto dia se na me free. 20,000 Ghana cedis. Bam, what am I? 20,000 Ghana cedis. I want to Paula Saptima. After Muma Ganin Teddy. That's a bad for to farm you, my dear Nano. Bribia Befrem be me, Yaria, Maba, Jima Samafe. Ora Kofata. Ah, what he can 20,000 bay. Papa, there be a me come to Johnny Moore. A cannon pipe. Now give table more church for my. Baby, I don't know. Nanya ball. Kana me kwabo so kan na me so fa Kofata ani bi raba kotokuru ya azaka 3 matches ne ya qualify ye hia se be motivate team no ni management team no ne yetima sha 3 matches na aka no bi am se kwa me tie nyen den na me sa tuska sem osemo budget ye sen ne ma kan budget na amano osemo e ba da bi be se yenko office kitu abi unimi nyanza on va honko and what me question me kwa ya we nya check asemo we je na mo fenko 3 matches ni nyina sika papa di ma yen and yetimi di team no e ba premiership for the first time I make history watch him down ye ball last match wa ye ma papa buy and ye the medals egu ni minim ye ba league mo nso team management o ma anya de am toto nyoma basa ana akwati ayen says the idea that bottom. Now, see, it's me, Bobo, no dance post stadium. You bet me qualify. I better league in him. Mesako Sugu Papa Isu and then.
Omba say scan ya buboy. Itike fo no mu be chia ye mom kwa no mu chia 10,000 Ghana cedis. So we now in this kind of hana wa check atwroman. Na brebre no wan tu anso a piece from ho enya enkan fam. Obatu dia no pa wie no mere. Ewiase nyina be hu de obaye Etwereso. Ye maudi nada. 10,000 Ghana cedis. Ye nyim obi ni o. Ye di si hospital. Adachi mi nu mienu. Ye ho dodo yen a. Ye nya ba bi akọ. Hey, go fani tu edu anwoma ofom. Na de besi wa hanye. Omo van hwe kwajo opon kroma so o na. Ye de hye kronkron no. On van hwe abrafo no so. Bravo a wasre. Osro wo nso de adan sere. Owe ya. Post for so ya wa do mu gina kire mo hwe plantain no. Anko ya matutu a kire mangaza mo so. 10,000 Ghana cedis. From 20 to 10. 10 will be answered. 5,000 Ghana cedis. 5,000 Ghana cedis. Ufata udian ka kuremu ha forever. Onyame so ahu nsa no adwuma dadada. Odi. Aya Dr. Asare. Ose obua aya onwa ni wofa $1,000. $1,000. Yamo yesama mano. Emra ichebi also yaba. Convert it. That's about most 12,000. Ani. 120 million. 120 good million. Achomo mom semano. Sansuna aya Owura Frederick Ofori. Ono so ema 10,000 Ghana cedis. 100 million. But unsama but owu dia ne nsambo. Me no ye ni kapre. Yamu yansam ne yansam tete. Yanse dia no no ehye nkran. Me bo ana ya no. Nyamu nsama. Munsam sako. Ana sanahene. Nana sanahene. Aye. Ofana tia konya kase osu. Mo. Na no na me yitwo e wo Peace FM. Oyere. Na me yitwo. Amanfo a watch wo Ghana ha. Me yi 112. Ba ku bia 3,600. Ukaba mo watwam ahe 3.something billion. Sanahi yi ma ku 4. E ma me etwo 4. Ena so be ma ahe 5,000 Ghana cedis. 5,000 million. 50 million. Sana somebody so. I'm grofo ya me na mo de. Ya bo ensamatika. Sanso ana eye already see Atiwa East. Atiwa East. Yes. Eye honorable eye Kwamna in Cancer Penny. Also by ya Ukraine some 2,000 Ghana cedis. 2,000 Ghana cedis. Lawyer Eric Owusu Mensa. Onu na nkamba bi sasa no wan. Eye lawyer Eric Owusu Mensa. Onye ni paketu atika mi busa na se. Onu su dia wa ha o. Be ma ba no. 2,000 Ghana cedis. Sidi mpimienu bon sama no so ayade. 2,000 Ghana cedis. For ensamboko mada. Mo na mo dia ensamboko. Capra gram on my boss one. Batch to us. 1,000 Ghana cedis. See, I get 2,000. You get 2,000 back. 1,000 Ghana cedis. And I trust in so time, I'm going to go and so now. Food trade as a young man. I can't talk. Akra. My auntie debut. Eye Odau akwanse ehene bafo dako enchi oche ono anso na personal secretary to lawyer Jan wasi wonti ntina eye ni wura enchen emreko won kasa ono nso kra ne 5,000 Ghana cedis. 5,000
5,000 Ghana cedis. Akwansre hini. That's right. Personal secretary to Lawyer Jan. Was it 5,000 Ghana cedis? Mo, mami ni down chain. Bacho to aso. Ana meka Akyem Etwereso asema. Buza Etwereso he me ne boko su atafre. Oya mi wura prako pe. Akura mi sre wani die kasa kakra. Onye ni paketwa na otuo no de kuom atwotwo wuro chenkuro yi. Ketijamfu a National Women Organizer of Etwereso. Former Eastern Regional Chairman MPP of Etwereso of Wanchi wadi MP wa kwatia. Bepemu ne kota atreba kokromu nya bi okromu ha. Do na himfie na nimu wa atim yes na na otim food from my himfie no watwam no ana brass won't menka eh ana kafra why swallow sanu yentu aso aye DK ne ba Daniel Buaju osi 2,000 Ghana cedis sirim pimmionu 2,000 Ghana cedis yesemo na gift mo church amaya Daniel Buaju Pacho wey why me ameba me discard ma me possess ka be kamensa jangu agazo oni an Ghana je nbotum osabare ma piasa a wotoso 9 oya chim tafo ine ni krom na golf wo Eastern Region golf eskafo agro me kai bra me koya MC wo mra na na ahyefa emi so MC de ma bi krom na me nye dey na me gra me twen den a me bro kwadwo opon kroma ana me ya wudie ne bi nso na me nti bro fo yi na sabe no mampani dada John Dramani Mahama no a vice president. He was the special guest of honor. Emra tafoyen shefa ewo tafo kokrantumi wasi na ade nyina ne da sebre na se da sebre Etwereso man call light off me wo be yi dia banham no bodwa seya na tafoyen so ba ya ne nsem sika sidia pem 1,000 Ghana cedis je na azare sabia wusi no odi ato cement mompe no ya ade Odau sponsored him na ya no me am frɛ da sebre Odau be do da job be yo manu ansi osimunko ke ayiwo ke jasuo 200 bags of cement munko sesa munfa nko park ni wadwuma onfiri kotoku oyabu akwa kotoku fu enyi obi mu no ono na wo ta abo ayi nana ansu ontimi kwe ayi na adema ya zade akọ epo ameko fie $1,000 Ghana cedis. 1,000 Ghana cedis. 1,000 Ghana cedis. Nana DK Nana Ohene Dapa amaya $100. That is 12,001,200 Ghana cedis. Mom say mano wayade piao edem 1,000 Ghana cedis. Say Etwereso mnante ni ha 500 mnante na mumra. Oh, e man bi wo ho a ombezo mu sa branch amene ni hihye we. Owo kuro no do, obetimi adome. Kuro no mpuntuo de na baso. Na ntie mnante ye kan. Why homo amu a nti na wo ani kire ge na na oyi nani unye show man. Guess ni pe show 500 boys. 500 boys. Kensan jofu amugu hai ko bia to no botoma 500 ka pre aka obi ahun 20 Ghana lolo fe entua so le o maka 500 Ghana cedis Etwereso man 500 ko so fo bi ne ba ha no ye miracle awurade yankopon ko bia be ko fia ko fa bia ba 500 Ghana cedis Etwereso ima Etwereso mabawa hima Methodist Bishop Isaac Kwame Boateng, Right Reverend Kwame Boateng, 500 Ghana cedis. So for Mumma Sama so for Yamishano.
Ochimai Jase 1,000 Ghana cedis kwabe. Yada say Akyem kwabe yamishram. Odi. I'm saying receipt in my home. Odi. Another koyan kunta. Odi. Na Etwereso mabawa ehima. Wasi adikese we yashene no nyam dia. Onu nsu kra ne nsem 1,000 Ghana cedis. Etwereso mabawa hima awofedu awokwan twetwa say yi no. 1,000 Ghana cedis. Wa wale mana efe. Sanso ana Kafra. Owura kojo opoku afane. Ona ekwanche fa oda e paparazzi Charles ento. Ona de nyina ene dasebre. Obaya ose 5,000 Ghana cedis. 50 million. 50 million. 50 million. De boa eye jumadi no. Dia biom. Sanso ena eye Maria hima oni niwura. Ono say 10,000 Ghana cedis. Sidi mpem oha. Eye nana abra adoma enso 1,000 Ghana cedis. Sidi apem. Hey, ensembofo. Ensembo na mo bon malaria wom. Me ma menom. Muni hwa ye ni ho. Wawie. Sabe de mawie 200 Ghana cedis. 200 Ghana cedis. Hey, Etwereso boys. Me kwaye MCB power kwatia eja wadwo utim say yes. Mema wo. O kana mo ba. O kana mo ba. Na Etwereso fuwe. 100 Ghana. Akra. Me pacho eye oda Ghana Police Division Police Commander no. Osi eye obaya nisika eye 500 Ghana cedis. ACP Reverend Dr. Akra bia obi amechiawo. Why are the pa 500 yebeje yemo esama no. Sambo for 100 Ghana cedis. 100 Ghana cedis. Akra. Aya constituency chairman MPP. NDC. MPP. Kafra. Chairman Obi was you Ukraine say 500. NDC for no way. Me pa so if I go so mo. Enya mfa un go so him. NDC eba ye no. NDC of what say you be constituency. No. Omo ba ya 400 Ghana cedis. Omo ni abem, omo to so 100. Abem man 5, omo mama 4, omo ni abem. We ka wo jampo na nka beba abem. What is with the so better na ho. Eye openyi kwam na champo awokoi. Ofi dunkwa no fi. Thank you. 200 Ghana cedis. 200 Ghana. Why de? Yamo yesem. 100 Ghana. Akra me bawo. Ko. Eye oti hini e wofa. Eye bema okoto danso. Bema okoto danso. Eye achimpame ehine. Woso ba ya. Na de nyina. Eni dasebre. 1,000 Ghana cedis. Cedi apem. 1,000 Ghana cedis. Emanumbo. Momo musema no. Na me ba cho 100 Ghana. Unu aba e for say. Maria hi nu aba. Awon fedua. Wa wa mu kra na ekumi. The number is 0243 448278. Me pacho Downwell Insurance Company Limited. Downwell. Osu branch. Osu. Amuso mu ba ya 1,500. Sidi apem ni ahanum. Amufanto cement. Twaso. Amumot. Enaka mienu ensuo enaka nine ana amusada. Nakano mienu sansu na da sibe papanom da sibe papanom omudi eye odwan a wofu bebe ni tedua mu oduro baako omosada enan ana eye obroni ensa
se Edwards kesie baako almost the bua jumadi. And I say, Bebacho akra get ready. Unim. Da sibro for sukwabi. Aye biahe. Ni papa. Aye doctor na nakra madam pon. Aye Achimbo mahima. Ono so na senior lecturer University of Ghana Legon. Was about 2,000 Ghana cedis. I don't say. Aye there was na hima. Band no be ready. No ma bonyum asore nyum baako. Na yaya correction. The okura bia fabetum. Hospital no. I said that we typical some can be any see. Aye Brahma Kwaku Abu Jebi. And we are yine was 200 Ghana cedis. Ghana say. Achimansa presiding member, a Japan manu, 200 Ghana cedis. Presiding Yamishra. Ubaje es gracia. Nana Adakwa a otosimienu ayati bondo diase. Osi eye buomo die yemfama eye odefo. Eye sada mienu ojiremu a one eye ni penifo eno mudi na ma we eba ese fo mo da sebre. Eye da sebre adaruma ensentrofo eba ha me mama sensentro ni sentrofo eba ha ebema de eye nyina ba TV so radio so online portal ena pipem womu nyina kika omunsase no omunya 1.5 cedis coins 40 pesos esa wo sentrofo ye hiafo kroma baba nipa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 munyina musika nu 200 Ghana abrafo man gina horo ene mama ze senkroni me ba ze MC baby adu ya ba twi kwasika sam no so oh before the time ready tie o hona dada mama ya kasasa ma re 1000 Ghana cedis ya mi shira no Emponi 1,000 Ghana cedis. Yami shirano. Eja ben achima biase yami shirano. Ebe se bandre me anyom ba kope. Na mo amwo 2 cedis, 3 cedis, 4 cedis. Obi amfem ngum. Ye gumu wie pe. Ye wura na ebe kasa. Ye tie bosha efri osagefo ene abam eba. Band over to you. Afa wuti band na 1 cedi, 2 cedis, 3 cedis ka club bi afa wetumbi. Now so that I say hospital you see ye misika account be. Let's go. So more gift table no make akra more gift table no make akra Mama yen come from Yehovah Nani muna kwa jiwa Oh sasa kutono ayeda masu Yewo bia sasa kutono ayeda masu nani muna Mama yen come from Yehovah Nani muna kwa jiwa Sasa kutono ayeda masu nani muna kwa Ayapara Sasa kutono ayeda masu nani muna kwa jiwa
Niaka wa hubia 10 cities, 5 cities, 20 cities. So. Jesus, we are one Jesus, oh, what's this? I mean, I am a fool. Oh, I am in a more, and she oh, I say something. I am a fool. Oh, I am Mira. Okay, come back to what? Oh, she know. I'm not aiming since you me go Jesus. I'm also me book. Oh, Sunday, my chief, Shirama. For he may free me, body more. Oh, so be about to be about to buy a city. Follow the other two, follow the other two. Oh, be about to be. I tell you what about. Hey, I'm power. 80. I'm a Jesus. Assassin Yahudi, Bohi Biarati, Obioma, Yahudi, assassin Yahudi, Ohi Biarati, Osu Yahudi, assassin Yahudi, Ohi Biarati, Obioma, Onina, Sama brabo ni manamoji Amina wa feni when you now make you Mayanya dawa Mayanya dawa Mika sama brabo ni manamoji Amina wa feni when you now make you
That's right. And that must you. Thank you. Oh, because I'm a problem in my normal. Me now I want anywhere you know my dear. Because I'm a problem in my normal. Me now I want anywhere you know my dear. Because I'm a problem in my normal. Mami na wawo feni wemi onya medio. Mami yedo. Mami yedo. Emputi wawo mawa na wo train Jesus. Mami mode. Emputi wawo mawa na wo train Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Some you no carry money. Some you no carry money. That's it. Some you no carry money. Hey, my son, some you no carry money. Some you no carry money. Yeah, some you no carry money. Hey, some you no carry money. Yeah, some you no carry money. Asaya nukaru mamyo, yo. Asaya nukaru mamyo. Yoni asaya nukaru mamyo, yo. Yo, wani asaya nukaru mamyo, yo. Odi ikasa asaya nukaru mamyo, asaya nukaru mamyo. Eradi wasaya nukaru mamyo, wasaya nukaru mamyo. Eti oyo, amena mi wayo. Oyo, mana nyamyo. Oye, nyamyo. Hallelujah. Tumasemi, onyami betama. Oye. Yada obibia ase yanshe ne adafo nso edi abe Etwereso aguna hima nana yakwa ayuko hima asuna hima bretuo hima omunyina kom hubo mu no omuso mu kro mo 500 Ghana cedis omu de boa eye dwumadi a eye da sebre eye no eye me maame eye amini aba ama bonsu krodia mu aya no wo na boano na wanka ama bonsu so kra nsem milionu 200 Ghana cedis 200 Ghana cedis Akyem Etwereso nanayima odi na tsankonyo omu baya omuso mu kro mo nsem 500 Ghana cedis. Thank you. 500 Ghana cedis. Etwa so a na enko yewura nchen
Aye. We 500 Ghana cedis. Charles Meba. Charles Amofa Ampoma. Charles Asamoah Ampoma. Yeah, ready uncle. Adia makoti aba school fees inti. Charles Asamoah Ampoma. Wasi. That's a wunti no buy. A gabona efe. Or the sikasi di army and send a bram no si bi. Said the gabon mu pino. Yem fasi di army no kan. Nanye si di hanum 500 Ghana cedis. 2 na nyonko wade nyina Charles Asamoah Ampoma. Ne nsem sika cedi aha enum 5 million or the boa ya the hospital. Aye nana adwa asa bene beyema awodi kan ochimai janto ahima waso kra nsam million enum 500 Ghana cedis ono so de boa no aniwra ai no no so da peja kro no nana wada ma mo pia fe do mo se mo ko so no kan donation ni be si ansa ye wi e ba beto aso yewura osajufo amuati ofori pani tu na namusini a woro no ye osiawu ohene achim wanchi de hyekonkron baba kantika ampa ochiman yegusu aye fefe ye pejaba sa ukọ achim wanchi na hwe adwuma papa die si nani so osi procession nu oye wei a na zampa de ade awon no odie na nya de akom de no wabetina osiawu akonwa no so peja akonwa no am ye say you enwoma nyina akonkan. God is alive. So penyi baby ada sebre som enyinam eti baby adi ya de kasamunu bama osiawu chiame no adane ani ama ne wura na asama yewura osajufo amuati ofori pani de suma no so mfamatu na ade nyina da sebre ni no amansa nyina tibi akora da ase odi ye da ase samre ye nyina ye nyedi na ye ntie da sebre nyako asumedu apia ose ewu he osan ye achim wanchi he asona de se kronkron no o ma ye ntie no Ochami wo se o man pani NMC ni onabo kojo enkroma nananom amohyiemu wa hanom ahimafo DC for asofo mpani amohyiemu wa ha nkramofo amohyiemu wa ha odewa adehye eni Etwereso adehye ya ni yenyina yewura osajefo amoatia ofulpani ochihi ose mefa sankrai ema Etwereso man eni Odauman eni amanfo amohyiemu wa nyina ose enche bia ena ono ankasa ne safo hi eye da sebre aye bi ahwe odi akonwan ema no ampa odi ma no afini odi beto nani se ene obetwa odwira kase atise osaje fose mi amesafo hi metutu mi papa kase mu na maba nenso bibi abetwa ma na mu nti mentimi enu nti ose mi wofa ose ewo kwe na kosi manan na nsemu a fa komo mami ose aye ade e fe no afahye aye festival na moye no aye ade a mo nananom aye fititetete na monja to ho ne manya ohin a onimde enu nti ose de titifo ye no obesa akofa aba enene de yehu ye o ye kan sanso a no se menga nkyere mo se sabi ade a wo yi enye ono nko ani tumi o munyina mutumi ka ho esanse sasumdwe eni Odauman mu a ana Etwereso a saa de fefe a yehu yi enya de a yebehu enu nti se mote se Odauman Etwereso se na o yode hye na ofikrum hanom a emre ni abribi abete se obeye sa afahye bia no na ese ututu mreka na obakrum ha na do ntoma bebo ne ntoma no
na mupeja Odauman ene Etwereso man ne nya ne ntoma pa efra yesi oman a enim ne culture enim na mamre ene na manie no enye oman ene ode wa kire se oye oman ampa wa kire na mamre ne na manie na manie wonso no ye ntu ne hu ye pre ansa ne yenya ene mo pre enya mo ade dada no embark eno nti mo nhye mo kena o se me mfantu manum o se oman bia betu mponso a na efi enimde oman a eninimde no na enye oman eno nti enche bia eno no ankasa ne wafa ase aye frɛ no nana ado dankwa akufo ado Ghana man penny okofa free education buy na free education no de buy no o se me nka nkyerɛ mo se ye pre ansa ne enyo nti o man penny apre edi free education ama Ghana man nyina na Etwereso man so mo nsa ka mo de na Odauman mo nsa ka mo de a mo nso mu ye na mo hwɛ so ye esanse ne ye ntua school fees ene yakɔ school ye ntua school fees ene yakɔ school eye afahye ya mo twɛn ene enoma mo de akyerɛ Ghana man ene ewiase man eye mu nsuo a ɛda ha no mu a sabe enam a wodi brodo etumu a na enam eba eye anwanwade kɛseɛ ema wiase man na saa anwanwade ya nyankopɔn ɛde akyɛ Etwereso man sɛ mo ni nimdi a mutimi ma ade no enkoso ama ene honorable minister information minister o se esanse anomuntu papa eye mo amoda asebre otu a o ka se eye sa bia na izo no da no o pese o hyemu kina eti honorable fato abayanim na abayan meboa ene abayan sika tupodo 7 billion ene nachi e de abeboa sa sika ya abayan de abeboa yi se muni nimdi a sika no ebe kokwa esanse nimdi e na mo de beye sa bia no na ma sebe ahoho afi benche ene akyirikyiri aba abehwe na yemfa so de e de amasika na enne omampani e de ahyemu no eso aba mfa so ti osaje fo se me nka nkyere mo se obia enya matiu makao me na ya media we na ene dia no enne wa mamu ohia ofata ose a onimu di a udi ni tukwan ya eyeyi osaje fo se me nka nkyere mo se bibi biara obey bia no montai nachi na montai nachi a botai bia esi na nisu bia no onyankopon ebeka mo ho ene nananom nkunya kese ebeka mo ho ama modu ba bia mo pese mudu o se eye Odau ohin ode amamu no ohin no ono no ye mpatam anyina mo hin pani asumdwe beba egina no so enu nti momfa ebuo ene anidie emfa ma no no ono so di ebuo ni anidie amamu esanse ono de oba besom ye wa ma ametietia mo fa ahudi so enu nti obekoso asum osaje fo se me nka nkyere mo se eye impuntudwuma oye no na ni so na ye ne fe na ye ne de se sebe ne safo hi ahobai afinie ohwe impuntudwuma wo ya ebo na adwene ne ntiase so ti osaje fo se me nka nkyere mo se mwanya ohin papa na mo nso ni mu yi na ohimpa eho ye na enye ohin bia ene oba sebe obetimi atu anomontu a etise oba ye mo amunim mo himfie se de sitie abedane ani ene abaye kra behwe obi asi a adan ani boso a otimu sampa kro iko nanim no eya himfie tetene nso sa na netie edan efe ewo krom ene ahimfie enti wa kire tete no ma no wa kire ampa mede asemi a mi wrade brami ede ma amu kakra me so meka so so ane se ayem puntudwuma mi ami nua da sebre aye bi ahwe oye no ayem anije na ayem mefe na impuntudwuma ho nso no se de midi kankan ni yentu na hu ye pre ansa ne yenya da bia me ka se unima busa ena unim nso a hwede obi aye me kamu asem baako
ɛyɛ Etwereso a yɛwɔ yi Etwereso man nananom na de asase yi baayɛ yɛde asase yi baayɛ no ankyɛ bia ɛna kristofoɔ baayɛ ɔmo baayɛ ɔmbɛsrɛ nana sɛ nana yɛpɛ baabi de ayɛ asɔre nana sɛ mopɛ baabi de ayɛ asɔre nana ma ɔmo baabi de yɛ asɔre ɔde ma ɔmo de bɛyɛ asɔre no na ɔmo nkuta taku ɔmo nkuta sempoa ɔmo afa sika bia nso amfi baabi a amba Etwereso manfoɔ yi a yɛ ne yɛseɛ sɛ yɛyɛ ahiafoɔ no Etwereso manfoɔ yi a ɛyɛ contribution agyegye sika nketenkete ɛnɛ asɔredan kɛseɛ si Etwereso hanom no Etweresofoɔ yi a o ɛna mo si asɔredan ɛnyɛ baako o nsɔre no dɔɔso Etwereso manfoɔ yi a ɛna mo si yɛ na ɛbaa ne sɛn ɛna ɛba sɛ yɛsi sukuu dan a yɛsi aban emesi aban nsi a yɛsi yei ɛne ayɛtwe aban aboɔ so sɛ yɛtumi si yɛtete yɛbɔ wura mu esi asɔredan a saa ne yɛtumi tete yɛbɔ wura mu a yɛbɛtumi esi sukuu dan saa nso ne yɛtete yɛbɔ wura mu a yɛbɛtumi esi ayaresabea na sɛbi miankasa mi nua ɔde ato dwa sɛ ɔpɛ sɛ yɛsi ɛde boa Etwereso man no adan ti na ɛsi yɛtena ase ne yɛtwɛn sɛ aban ɛmra nsa yɛde asase ansa na aban ɛɛba ti biribiara ni hɔ a nananom yɛntumi nyɛ ɛne yɛn manfo yɛntumi nyɛ deɛ yɛbɛtumi ara ne sɛ yɛmfa ɔdɔ ɛne nteaseɛ ɛnka mbom te sɛ de asɔre ɛde ɔdɔ ɛne nteaseɛ aka bom no a wɔtumi si asɔredan esi mission house ɛtɔ kaa ɛma ɔsɔfoɔ no adan ɛna yɛntumi nyɛ bi ɛma yɛn ankasa yɛ man bɛsrɛ mu wɔn yɛnhyɛ saa adeɛ wɔ nso na yɛn ni na deɛ fata ɛne deɛ sɛ deɛ nyɛma Etwereso within the Kojo of Onkoma, member of parliament of Fonse Ayebi Dasebre Ayebi Regina Dasebre ɛyɛ adefɛfɛ ti sɛ Ayebi sɛ obisi ayaresabea no ɛyɛ nyinaa yɛasɛ deɛ ɛsɛ yɛboa ma ayaresabea yi ɛgyina hɔ no ɛno nti mede mekuta me nsɛm 25,000 Ghana cedis mede boa dwumadi a mia me nua no ɔpɛ sɛ odi meda obi biara ase Nyankopɔn a ɔde yɛn nyinaa baayɛ no a ɔka yɛn ho a mo nyinaa mobɛka me ho ɛma dwumadie yi ewie pɛyɛ no meda obi biara ase nyame nhyira obiara ɔsiɛ do obi biara ase nyame nhyira yɛn nyinaa ne sika 25,000 Ghana cedis apam foforo no apam dada no de a wodi ahenkan ɔno na yɛtwi he ɔbɛma ma so ate odi yɛnto aso Odauman afishia pa Yɛdanse aburu yɛdanse akronto yɛdanse ɔse awuo hene mo ne yɔ yɛdanse ebimra biom ɔse awuo akyerɛ sɛ uransoma kɛkɛ adi uransoma kɛkɛ adi asu abakade ɔtwerɛ so nsɛnkyerɛnne etuo dɛre wɔ fam wei na kasae ato afa so baako na agye foe ɛdanse agya la sawa agye nsɛm ɛdanse Piao. Edamase. Amamre ni amani ekwa so me pesempa no ekoda asiwie na me bo dasebre Dr. Asumadu Apia ane osiawo ensam no tofa ihu anama men minhia dasebre nkon nsansa da dabi ebi mpo nsida
odi akra bɛyɛ bosumi mmienu ni ana mehu sɛ Dasebrɛ ɛka ɛyɛ executive fan club no akra mɔni abie afei no wahu mɔni abie yo ɛyɛ Kwame and Tote ɛno bɛ media Kwame and Tote mining site Kwame and Tote mining site odi anka tie yo mitio Kwame and Tote mining site that's right when you ATK almost 10,000 Ghana cedis 100 million Mr. Adadi timber contractor that's it what's your hospital area 2,000 Ghana cedis the Dark Mining Company Limited oh you are did my friend Daniel the Dark also 2,000 Ghana cedis Orima Dasebrɛ Barima upon Checheku Tosimienu Batabi Ayine Orine Sana Ahine Akyem Batabi mo 300 Ghana cedis 300 Ghana cedis me ba cho mo maji o na me de me pesika pa aro ni sine so mo ta ke no Sabri amamre kwanso no Dasebrɛ ofosu kwabi ama eye nana banka hene adi ne mpanifu anim akwakoda ɔkyehe anamusini ase sawade nsem hwehwam sei efiri ofoni pani fie abrɛ yɛn ɛwɔ twere so a na ne nyinaa chi no eye Dasebrɛ doctor sumadu apiankasa yi ni botom sika 250 million 250 million. There's a 25,000 Ghana cedis. Who the 50 per eka kofata de no wa. Ni mielu 500 million. 10,000 abadi eboyo. Ye ko be 3.2 to 4. We patro gift table ye twemo. Aben. Na ye discount to twamo bia hu de nya wa ha. We nye buamu ade bia na me na mukroma ne yin ase na yin ase. Me kono mi bo mi duku na me na mukroma me ncheke o. Na me ko wo be bra no no. Ti mo fam na ne fa sika ne ntum wa ha. Mate. Na ye pon ye ko bo ye bra. Nya fe na abusa ne yin ase ne yin ase bi. Ye nyina ye ntie wa ha. Ne ye ko ye nim. Mate. Ya bobo no wan esa de enya nwie. Kojo opronko mo nyuma doso. Ye kan nyina bom. Ye be kan nyina bom. Ane. Na ya tudi. Ane. Kotoku abrafo hene babi a obi a mechiao display kakra bia oyeye no odian ka se owia hu no mi nua man kasa abama na badameka sakranche Official pa. Within the Kojo Oponkoma, Member of Parliament, Ewo. Ma piafo. So, ye bega must say, oye. Enya kakra twaso. Abre. Obenya no enya no. Aso forim na kwese adoa. Bo moton so enwu so mo ahwe. All right. So, Onio me bakafra. Yanko. Etwereso man no Odauman. Said ye yewura, osaji for mo atu oferipani. Anam sini. Dasebrɛ Dr. Sumadu apia. Ekasa ye no. Constituency. Was he a man into Odauman Etwereso nyina say. Wan popro power de ne mam no. So chi yan nyi Dasebrɛ ntuma. Ontimi ni hin wo asase so da. Wa mamo hempa. Momfa ni die ni obuo bi e fata no enta na chi. Enka bom ni odo a ewo Etwereso kroma no.
asase wura se mo man ntina oda na mbom se etimi ba fori ma solid mi si ason dan no saa ne etimi ba fori edisi dan edisi ayaresabia etimi ba fori si mission house yebetimi ba fori aye lolo kwan ade ma hi ogana ha wo ba ko ba bi nkran edan amanfo kukura sisi mpotem no wo heda na chen jubilee house na nimu nyina tutu otwa mo akwata utu wo fichi wo kaka na tutu ni so agira mo akwata isika wudi si dan bebrebe ene yakwa anyo ye ko heda wa kukura si wo minu apani ko fata ukọ ni mpotem wa ni road ngo ajro so ko fata road wa ye ne kama obi anye ni mpotem de kakrakra de na yewura opeso kakosia no anya bibia ne yebeda ban na no me ko da se be on office e won kan oka che mi praise odi an kan sanya kwadwesem a utimi konkura bi ase na nkwala atete fom omunti akonwa so o enua na atwa enwa ahia ukotwa bi pe na post for you muti ye shepo koma China fo akoye nkonwa ya jimi yankasa aya rawusam ase ye mpa ye ho ase ye man ye mpa ye nkwala atete fom ubeko school bi na akonwa ni ho na ye enua na atwa enwa ahia etie ntimi mpa bi nye nkonwa menkola ntina so ye shepo enua ni nyina akọ China ko bibini na de ne hawo enna na da se bepeso wo kan bon wo pani enyanzani odi an kan de magimi timi da makan direct enna o kan nyansa kwan so mumma yanyi ehun ni se ye Ghana fo bibia ye se ye betimi ayo no ye betimi adan ayo so your man na wo matete fom ko school na wo man yo na kakakra o akwala te fom ene wo sua de because ye mpani fuoi ne ba mma school sakra ono ne ba mma school twin ba wiate mumma yen manfo na yewura kan yen nwin kwakire se ye beboa manwofo no kakra ye betimi aye no yen nyamfa mu aye man wodi ni nyina akwaso akwadwo opon kroma ono wontimi nka maka ma no ontimi nye nyeri nya no betimi aye tidi ye betimi aye no yen nyiri ye ho yen fa nta na chi akra nyame hira wanu ba no si 250 million o nana 25,000 Ghana cedis abu ahemfo no meni omko kasa ohin broni ni ohin bibini meka o mabom se fam yen so be shefa abu de be nkran am ye 30,000 why pa jo mo mse ma da sebre le mo yen se me ma da sebre Dr. Nyako Asumediwa pia osiewo de se kronkron no anso na ye Akyem Wanchi ye pon ano no ehene me pa cho ye woti my calendar o ha na utimi bubu e da boni na me pa cho bra na baji bio ko gift table na kwaje odie ye de ni nyina gu ye trim ye he ni se ya na ache na ko fam bibia ye kama nkola yi so mbesa hima fo bi gu o mu so mbesa awie no so de atata ne kwakoto enti odi yema yenue enka samra ne mra owia ni a consider nkwala no vote of thanks na nka ba ho atoso na yapon yakokate so no akra ba sakranchi evansan sakranchi kranchi ne enhwe yo meja medawase ona wanu ye den singa brafo ni abrofutuo na wanu ye desem mrebo akra dasewura awie o manga dese amansanga bare mponga dese pon futu kwa jada na ma motin sa so o cheche brikisi a wotu mutu a wose makrabo ye mo bibiara fresh apa enne no da wiri akofo mrempon atwere so mrempon ka tachi o da wuni mako okko kira hene ma hene o hene ye mo afrisi apa na asachere fo so mo afrisi apa wo si wo ye kokko seti ampoma ni okore biesi ama wo fi adanse ya akro kire wo so mo afrisi apa adanse akro kire asachere hei o so mo afrisi apa asachere fo mo afrisi apa wo mo afrisi apa ye na na magunafo aguna ne ntua bo amponse ngade a wo free denjira ndem obri amankwa chei krotwa wo si a wudi watama obi de ubie na na magunafo ya wo de galam se bai won na wo ndi sika ade so odi sika tom prada wotu sika tuo intim ja kre no therefore bo amponse na mo yi amponse na so mo afrisi apa o mo afrisi apa no de oyin
no da wini akufo mrempong ye kanasa na ye nanom eye ansenefo wo sansene kodi adonten ameko makosa ye adomantom mrempong an fiti siase anoja hemia asene ahwe ampo na dimapim o mantam na o mantam odwani katachia o mantam na hwera no o so mo afrisha pa o mo afrisha pa na ye nanom britofo ameni ampom mrempong a wo fi adanse ansan potena krobia sanse mampon kuntunchi damrobu ehia kuma damrobu ehia dare kuya mo apeng na atakura meni ampon ntangene ameni ampon kire hene abo o kire aboya odi amono wona wonam di ako potena kwawu pepe duase wo frem pepe ase wona wonam di ako potena kwai munyentia no frem nkwatia wona wonam di ako potena asua be no no to no abene kwawu dia wo kodi abena no mai wo so mo afrisha po bretufo mo afrisha pa wo mo afrisha pa na iye nanom asonafo so mo afrisha po asonaram pe akwa abrempom mo hene okokwa no yehu amam yakuna nanoma wo so mo afrisha pa kwa bi ma dese abo o kire aboya onam so okoto so mo afrisha po wo mo afrisha pa na yere nanom aduanafo ene ekwo na simpi asare aboya ndin ho nam se ifo mo afrisha pa wo mo afrisha na aduana atwea ne aponche ne gensu amezinan onini akufo mrempong ohene jere hene mrempong iye wona nam di ako fie bimem amangdifi be wie kwa menso na wonam di ako na se binti wokofra atwifo heman esuo ko tena akoto nam di ako amba tra asaramanka se kofa akede kofa akoti akrom kofa akotia nam di ako tena nyina woso nyina wase na se binti unu anom abewfra wa ya abrarfo tunkwanta na ko tena sumeja sumeja kaka bodi okwaku oso obrofre sumeja kaka bodi oti etire brempong o na one osantiman di okoden kotre intim jakari di niti bre sika ofi agufo mrempong ohene wa bi o Odau ni makon brempong katachi agufo brempong enfim ofeso akwa unsan punya ungiti akwa ntin fidum sin be konian ubesu ti asen neska akọ wo se dua bi onya dua bi odum dua bi osese ohemi anwofe bisi woni misa ahwe ohemi anyankwa yere kan sa na ye mo bi afrisiapa ye ma afrisiapa na empengene wa ha na na so ma afrisiapa na kwajo kompro ma brempong katechi opong chireku checheku chireku brempong woni empengene asofo empengene ye ma afrisiapa monkasa kronkron yere kan sa na osiewe akufo mrempong ohene a wochro ohene uye sisi o ya kwabrafo ku chire mu hene ohene yedu wati adurubasa akufo mrempong amamu akunu no ni o amamu akunu odombre ku seti awo so arobnam di ako na wo so akro karre wona mfi adanse akro kire nam di ako asuna rempe akona nei amabu atoturu bontu a wanto no hene kwa wanto obrempong kwa o so hene hena obrempong hena ohene ni obrempong ni adanse fori bedi atuo ye frise ye fi adanse akro kire ni oninim otuo so otutu atuo obrempong atu sikatuo akufo mrempong okwan ma hwe wachi o okoche ahne ma hem empram sechi sibiri sigi ni odukusunku ni adofo piesie hwe ni mrempong kwa wa hundu fodi sansenku awusu achimem ohene ye kwati wo yayira ehurutra ga asias ye fa wa asia mamrem ye fa kuma ko simu ohene wo jamane ohene nyankwa ya siura edo bi ase edamase nipa mfon kwa wa esa homa na no ate rough ma piafo apon ewie mebodi na miye ya fra no wajini ku oni school to nkwanta wa pai sakranche ni dinu no ku fata so to the prayer team kan ami shira abate se som ma piafo nipa mfon kwa ungwa na manada wuro di waji yes odi America for so to the prayer team manage kakra odi mu hu ni mobo me pa cho eye omano ketefo no omo wasadi omo de ma eye odefo ma kwa prayer team nya da mo ya ntam atwenefo no mo nchire odon kire ne nipa mfo nkwa do hu na pa na nipa mfo nkwa me pa cho atwenefo mo ya ntam ayi awia ne de atata no ekokoto ye mpese eye ebeto kra wanya kakra chama
Emuye. And the Yamiasi. On what all? The Amikacho on fire, why? Ma within peer program, so I'm an amwakwa. Nipan phone qua. Odi. Call Amunya Crado and Chinin for your tremo. Samunya Cadu, the Ayania Sonson, Cabobia catch a Bacho, Sika Samno, Mufamla. Na ye phantom. Na answer na no ye best say Muma yentie eye enkaiboi ni enhye ne so. Security for Bacho muntie na mo enhye ne so. Eye Odau anfo. Eye berima ne adikrofo no. Omo behia e wo Calf Lodge after say yagokate eye sword no. Odau anfo. Berima ene adikrofo no. Omeshia e Calf Lodge. Dasibre ni osaberi mafo no. Ebeshia wo eye Odauman efie. Eye Odau hini fie. Eye Palace Court ro. Ose fa no Odau fie. Odau fie. Ti dasibre eni osaberi mafo no. Ebeshia wo Odau fie. Special guest. Omo eye dasibre etu ni safi omo baaye no yango fa tamo ai omo nyina subehia ewo eye Odau efie timosha ne nso emaye na eye yeye ebere dwumadie na bajodi ekohi yanso be ko Odau fie minum yenu ajiro mpamo yen je obere we yankwatina kwankwa ni ase yagwria no enti MC from yensa no so yenso yebekọ ye Odau fie na mepacho odi muma yetie ni he ni edimu ni e eye $100 yenya ba ko pe e ba Ghana sika mo 1200 Ghana cedis yamfa ne sa 200 200 no nipa 13 na buy 200 nipa 13 2600 100 nipa 33 3300 50 cities nipa 77 3850 Daniel ma wenyina ni coins 1 cedi ni 250 pesos. Ukika ni nyina bomwa. Sika yenya ye. Eye. Afu ani so. 14,566,000. 14,566.90. Enu esika ben. Well, you are 200 million. Now because of 14,000, how about what you say? The partial gift table. Trim. What is the problem over here? What is the problem now, bro? Because where cash at hand? Trim. Where is the car beka yensa? And only 14,566.90. I feel hold on. The air kama Matias and Obi and Quadin Quanquanza of Fiani say. Tenenina, where mu boy no. Pines in there buy no. 100 Ghana, 200 Ghana, and I'm going to buy and Sikaya dear Nikos Yahu Yeno. And a year 14,000 something. Nasika, ye papa kofata ni Osiawo, any amount for a pleasure. Ya church or Ninano, Yantimin fa no nya day, and can home. If you are no the back and one to me, telling to me, Minko. Me that magic. How much you am the better to go and can FM. Say, or see a wo, and in pen for by no. Sika ya kind in na bomuno. Yan say, no be a command. At on him. It in Pacho dear, Yan Secretary Sieno, correction, and getting a bad by no, and in you. At a community, and Frank home. And you so. Nanata Crasy, say a mudaho. Ampa one got up and tema ko because you could move to one quantema and foot rajo quem. But you are muda ho. Muda on a Bibia Sababim.
me pacho donation amanfo e de ko apron no eye 25,500 ana sika ye gigi ye ba ye ha ye de ma offertory for no nyina kika bo mu de ko apron no enu na eye 14,566.90 odi metio eye bibi a gigi ye e ba ko apron no nyina no ene 25,500. Okay. And the sika ye gigi ye tutu correction offertory no 14,000 no. Can me do my pacho ye ni tema me dem go school. Na me phone wey. Me pacho ochina Thanksgiving walk ebeba early in the morning 5:30. Thanksgiving walk. And a Thanksgiving service at 10 o'clock. And sorry nyina be come sorry. No ma pon no nkron. Omo pon we are near the Asorica Siano aba eya ha say. And so say bi aba information ya be catch them. Odi me dem wi am e kwa no no. Ejetu ato. Ai. Convert my. Me pacho Odi ya said ya ka mutimi kika mo ma information wo ho de betu dwa. Na na mo ye akwa sodum. Ye kwatwa ahomam. Timunya ne enko. Odi in all no. Ye call ye Bank of Ghana cashier for no 40,066 Ghana cedis. Any physical cash. Physical cash. 40,066.90. And the 406 million. Yes. Now a year $100 back could be a can and a year franc. Okay. Yes. This is a walk cashier for no. Accra to Asumami. Baby, I do Mijina or Manning in her name. Now, Madam Honorable Joe Mentuaso. Now, Madam Honorable Kwajo Pon Kroma say, Ura great co-father. Me a mini apani Kofiasa Brakwa Bate. Nana Matranko Yamba Ball, Dasibre Chidom, Dasibra Kafo, or Hima, any Akyem Etwereso Mabawa Hima, Duduana Fen Frida. And a year random sini. Dasibra Dr. Sumedu apia. And I know Tom many were him for Merima and Dasibra for a towerchi. And I mean, say, and Etwereso mine. Sadia Chinamotisa, I in kind 93.3 FM. Oh, Akyem Etwereso one year Pomuha. Now, bet your radio station. No, and Tia and kind FM. I watch my boy, I am Miami, dear. No, Obeyful. Now, they are the papas here, but wouldn't you say? Fatu Dream radio no number here 93.3 Ghana radio station here papa emienu Peace FM and I FM ya ka nyina babwai ya ka nyina odi yefaway enfamu me pacho eye enenu mei keke fosu ene fameye sojumade ni gidigi committee mo press e webu amudi ya mamu boto mu yedu na momra because that city training sounds na patapa ensu kiremu one corner ebe ni ne ana watchina ene ya watchina closing prayer yo donation number for patapa show no for the program no donation number 0592 916565 0592 916565. Yo. Prayer. Also for what you shall say, Wadar Mawaha. So for Safi Bishop. Yo, my Methodist Bishop at the area. Okay. Methodist Bishop at the area. Yes, sir. Yes, sir. Nananom ne mpanimfo. Atena se akyema yentine mu kakra. Na yemfa se da banyankopon. Ye nyankopon ne ya bankese. Ye da wase won ene ehu na ye di hu adanse.
sɛ dwumadie tumi baa so a ɛyɛ wadoma nyame yɛda wase Odau dwumadie ɛte sɛ awurade wama ya te aseɛ nnɛ sɛ ɛdi ne ɛyɛ Odau ɛte sɛ dwumadie sɛ yɛ aba so a yɛsrɛ de nana ne ne mpanimfoɔ wɔ Odau ɛne Etwereso hyɛ wo nsa yɛn mpaebɔ ne sɛ ma wɔnte dɛ adekyeɛ biara mpuntu twuma nana hyɛ aseɛ ma ne nkwa tenten mana pomodin ɛmmoa ahyɛ aseɛ ne ɛntoa so na dwumadie si n'ani soɔ no watumi ayɛ yɛn mmoa ne w'awurade ɛnyɛ saa ama yɛn yɛwura ɔkyehene ne nansia mu ne ɔsia wɔ hene a ɛnɛ wɔba ma dwumadie hyɛ ma awurade ma wɔn nkwa tenten awurade ma wɔn apomodin yɛn mpaebɔ ne sɛ nimdeɛ ne nyansa ne akoden fama wɔn nso mmoa bi a wɔhia awurade fadom wɔn na ɔkyeman enyina brane dwumadie nyina mu esan sɛ wɔn yɛ mboafoɔ yɛbɔ mpa yɛ de aban a wɔyɛ man mu sɛ si a ahyɛ nsa saban di yie a na ɔman bɛdi yie ɔmampanin ne na pamfo deɛ si wɔn ani so a wɔreyɛ nyame mboa ne firi wɔ awurade ma nkonimdie mmra wɔn aba so wɔn anam ɔntuo nyinaa mu ma wɔn nkonimdie na si wɔn yie a ɔman nso bɛyɛ yie nyame yɛmpa ibɔ ne sɛ dodoɔ a yɛbɛdua dwumadie yɛ ase nnɛ deɛ obiara ahwere biara sɛ yɛapɔm ɛde ahoɔden nyansa ne nimdeɛ awurade sika ne biribiara a obiara ahwere ne wɔ ha no wasɛm ma yɛte aseɛ sɛ ɔma mu wɔ nhyira kyɛn agyie nti ma ɛnsi obiara wɔyɛ bi wɔ ha yie ɛnnɛ na adansedie mmra ho sɛ mekɔboa Odau dwumadie sɛ yɛ nyame nhyira aba me so ni yɛsra kwanto mu asomdue ma obiara wahyɛ yɛn bɔ sɛ ɔbɛkora yɛ so yɛdi frɛ ne yɛmfiri baeɛ mu na waka yɛn ho akɔsi akwanto awieyɛ yɛfiri ha baabi obiara de n'ani kyerɛ no awurade fa no kɔduru asomdue mu obiara nkɔduru fie asomdue mu na ɔnkɔto n'akyi ɔda ne gya yɛn so asomdue mu yɛda wase a wɔyɛ weenum ne nea ɛka ho a yɛntumi amisa so wo nyame deɛ onim adeɛ nyina nti wobɛyɛ ama yɛn no yɛda wo ho ase kristo din mu nti amen nyamishaw mepacho eye dasi befo sukwa bi aye bi ahwe osi sabre ye peja ayefuni nyina yomo atu nsafro mu nyina mokọ na infio akra peja maye ayin solio akra solio ekwa mu now sorry ekwa mu now nyamishaw mu nyina thank you onyankopon nye bibia akese sɛ yɛafom obi a ɔmfa nkyɛ yɛamfom obi a yɛabɔ suo no ama yɛafom okura yɛnya afom wawie ɛnya afei ne yɛbɛbepa no makyɛ mo nyim mai